Minuanom ni adofo a mutie me na no pay. Asem bi enenam social media me no asem na che. Obi beka se adentina sister watena ho ama asem na we nipa na wu ansa na wo ba bekasa. Asem we wo ma omunim de wo munim won krabonten so. Ya asem be ya asem ne ye Apraku my daughter asem enti na meka. Na panyimfo bu bebi se ukwoto se asem bi asia ana ukwoto hu so obi na mabontene a na nipa na brabo aye basa ansa na ubebie wano a ubeka bie na na ubebu se awrade ade na waye nyame ese no busa nyame se awrade na we no efiri hene before se ubebie wano aka bia na ube defend Ghana fo me se muma yenhwe ya brabo ye muma yenhwe ye nyame sum ye muma yenhwe nyame a ye boni din dia edidi atro ye edi enti na me kasa Apraku my daughter me hu se binum ne na mabontene ebinum ne na social media kasa se asofofo amoa no nyame nko amoa no hye se nyame abufuo ba wo so a enipa da se ni bie ni wonom a wo ba wo no a obetimi age wo afiri nyame nsam asena me kan eya me amade a me di mani ehunu mani kotu amansan me di ehunu eho asem na me ka eye 2001 satam na Apraku si so wo Ghana wo bo Apraku din a me hunu so wo sofo ayi wo bofo asanteman wo bofo yi na me mfa ne nka na se obi nim na me mfa ne nka na Apraku asisu wo Ghana de sa ye 2000 mu ho ba no wa wuni mu Apraku ana wa wanti Apraku nka no na satam no na wuni Ghana kuro ni mu. Enti one day bi na minuam se Apraku ye program ewo Adabraka cinema ho enti ne enko me kura na me se me enko na akwa ti se fie oni pa nyina atwe ye ho agu kan mu aye ekọ na me se da bi me kura misuro na me di wo machi na me ne wo koye ye koye a Apraku eya asori wie ya na me koto collection na Apraku hu mi a wa ma ne boys ne se ye mfre me wo mo frɛ me so sabi mpraduasa me gina ha me kasa me ye nipa bi asabi o me ye kama ehwa na ani Apraku ye no se wo twere ne number o ma wo mo twere ne number ma me sa ade eche a me mmira ne fie na wo hunu bibi wo me ho enye wo se wo ya akwankyere de ma me ntimi mmira ne fie saatam so na agya enipa hunadifo atorofo yiye enti me ma me ho so anopa me kwa Apraku fie ewo Islegon America house echi ho ene wo de election ne ma me wuduru ho no ma wubusa Apraku a obi anim no me kwa Apraku ho me koduru ye ene hwa Apraku e ma ne boys e de me kwatena ne living room afa mi ti living room ho kwansini no wo mo di tea ene pa no si train so sem wo mo di abra me sem nom wo mo di ade ni si ho odofo se nyame wo wafa wo se hwan na ebeni wo bedi asie so nyame wo wafa wo se hwan ne ahohombone ehwa na bibia kasa kire me se tea no ma me nom enti tea ne ma nom ena boy ni di tea ni koye kwansini na Apraku na so tea ni mu de baaye na Apraku si menum tea no odofo kikiri na me si tea ne menom afa die Apraku die be ye ne se Apraku ne me kikiri Apraku se me ne o mema ne me na me se me ni Apraku na Apraku ne me preso Apraku se se me ne na anade a ene mi nkofie biem Emma Apraku kikiri na die adure na aye dene ena me se hye meba no me nuamo ene me mabusua nyina anim se wo nkyɛn na meba me papa nua eye soja panyini wo balance me nua ye soja ni me bobɔ wo mu din kira Apraku yi enti ehɔ no ena ɛbɔ Apraku hu ena wo ma ne boys no egya me eya nka Apraku ekume ehwa me bafia na me de asem yi beto ho no mo a na nipa enam ne so a wo mo menua mo kɔ Apraku asole ne se me boa me ye baifo na me twa asem de ato Apraku so asem yi enka ekɔ radio station despite station ho no mo ehɔ na no wo preachie Peace FM ehɔ na Apraku preachie ena hwa ena amafo Ghana fo ni jama nka ena menko na social media aye komo
and one say wokwa one mu bebo pa me yaku ene ade ene hwa media ye ma mi gyaye ena hwa wo say meme ye bayifo na meme kwo so apraku ni nsem bebre ye kagu me so me gina abontene ena me se me sa asema me ka no wo ye nyame nipa ena me ka sa asem we di to no so a wo haw bi e wo baaburu mu emmra me so sente sa na sa apraku di aye me ena me ka so apraku na ni begu ase ansa no wu me gina nipa dom mu ena ka asem yi ena de asem no e de kotoye anti afedia me wo ho a mu ho mu adididi mu apraku asem yi ba ye wo mu asatem no wo mu kaye wo mu send video ni ye send me no wo mu ye voice audio maami bi wa asem a wo ka ne mire bi no eno nene abamu no enti no minuanom Canada Japan niama wo ye nyina na nia Canada Japan ye nyina no Canada Japan ye nyame honhom awie ye miremu en wayi Canada Japan se wo mra no be expose asofofo abonefo no omudi nyame di twantro no omudi nyame di akoshisem no omudi nyame di ye nyambrasam sasem a meka nyina so na me hye ringa ne ya wale me aye me ho ade apraku se ehu on de enya wale na ma wale ni hu ne hia no ne wo pese wo ne me da ene ebinum utu dana samoa mo defend apraku na ho ahwan hey dana samoa se wusum nyame ye ne ye nyame no Abraham nyame no achi na wudie na wo be sofu bi yesa na wo be ka sofu na asemo a bo nyame mpa ye na nyame nyi sofu ne nkyerɛw ansa na wa ba abontena be ka wo se wo tini ni biale ni honom a na sefo esresrade o tini ni no obi oye nyame adwuma won timi nante nyame timi hunanim asesa da Watini ni na nkasa na sofo ye nyame adwuma nyame nwunani wase watini ni wase na asefo ansresrade enti no apraku senko ye watini ni anka nyame wanya ne saa da na ne nyame azum asem nya no kore ne boni a wadie eso asotwe eso animguase eso amane e na apraku anya no ebinum bremu wo ma ye video ebinum bremu wo mu video no she eye nyame na se emla na aba enti apraku munya mo a mu defend no munyai na ne odua ye no ene watwa obi ene obedua bode atwa banche de odua no ene na wo betwa enti no muma yenhwe ye Ganafo muma yenhwe ye ne ya asori a asofofo so a ye nam muma yentina ye dem o ne ye mo ye mpayo ne wose wo ben yen se ya tale a ehye yen ne ye fie ho ntu nyame so ye ne ye nyi ye ho firi ne ma entini mu na ye ni nyame asem no so na wo meye ne ye sufre na obegye ye so enti apraku de ne wodua ye no watwa Ganafo medimo anu besia medam ase muma bai Minuanom ni adofo a mutie me na no pay asem bi enenam social media me no asem na che obi beka se adentina sister watena ho ama asem na wo nipa na wu ansa na wo ba bekasa asem we wo ma omunim de wo munim won krabonten so ya asem be ya asem ne ye Apraku my daughter asem enti ena meka na panyifo bu bebi se ukwoto se asem bi asia ana ukwoto hu so obi ene na mabontene a na nipa na brabo aye basa ansa na ubebie wano a ubeka bie na ubebu se awrade ade na waye nyame ese no busa nyame se awrade na we no efiri hene before se ubebie wano aka bia na ube defend Ganafo me se muma yenhwe ya brabo ye muma yenhwe ye nyame sum ye muma yenhwe nyame a ye boni din dia edidi atro ye edi enti na me kasa Apraku my daughter me hu se binum ne na mabontene ebinum ne na social media kasa se asofofo amoa no nyame nko amoa no she se nyame abufuo ba wo so a enipa da se ni bie ni wono ma wo ba wo no a obetimi age wo afiri nyame nsam asena me kan eya me amade a me di mani ehunu mani kotu amansan me di ehunu eho asem na me ka eye 2001 satem na Apraku siso wo Ghana wo bo Apraku din a me hunu so wo sofo ayi wo bofo asanteme wo bofo yi na me mfa ne nka na se obi nim na me mfa ne nka
na Apraku asisu wo Ghana de sa ye 2000 mu ho ba no wa wuni mu Apraku ana wa wanti Apraku nka no na sa atam no na wuni Ghana kuro ni mu enti one day bi na minua mo se Apraku ye program wo Adabraka cinema ho enti ne meme enko me kura na me se me nko na akwa ti se fie oni pa nyina atwe ye ho agu kan mu aye ekọ na me se da bi me kura me suro na me di wo machi na me ne wo mo koye ye koya Apraku eya asori wie ya na me koto collection na Apraku hu mi a wa ma ne boys ne se ye mfrɛ me wo mo frɛ me so sabi mpraduasa me gina ha me kasa me ye nipa bi asabi o me ye kama ehwa na ni Apraku eye no se wo twere ne number o ma mo twere ne number ma me sa ade eche a me mmira ne fie na wo hunu bibi wo me ho enye e wo se wo ya akwankyere de ma me ntimi mmira ne fie sa atam so na agya enipa hunadifo aturufo yiye enti me ma me ho so anopa me kɔ Apraku fie e wo East Legon America House achi ho e no de daleshen ne ma me wuduru ho no ma wubusa Apraku a obi anim no me kɔ Apraku ho me koduru ye e ne hwa Apraku e ma ne boy si e de me kwatena ne living room afa me ti living room ho kwansini na wo mo di tea ne pan no si train so sem wo mo di abra me se me nom wo di ade ni si ho odofo se nyame wo wafa wo se hwan na ebe ni wo bedi asie so nyame wo wafa wo se hwan ne ahohombone ehwa na bibia kasa kire me se tea no ma me nom enti ne ma nom ena boy ni di tea ni koye kwansini na Apraku na so tea ni mu de baaye na Apraku si me num tea no odofo kikiri na me si tea ne me nom afa die Apraku die be ye ne se Apraku ne me kikiri Apraku se me ne o me ma ne me na me se me ni Apraku na Apraku ne me preso Apraku se me ne na anade a ene me nkofie biem Emma Apraku kikiri na de adure na aye dene ena me se hye meba no me nua mo ene me mabusua nyina anim se wo nkyɛn na meba me papa nua eye soja panyini wo balance me nua ye soja ni me bobɔ wo mu din kyerɛ Apraku yi enti ehɔ no ena ɛbɔ Apraku hu ena wo ma ne boys no egya me eya anka Apraku ekume ehwa me ba fia na me de asem yi beto ho no mo a na nipa enam ne so a wo mo menua mo kɔ Apraku asɔle ne se me boa ye baifo na me twa asem de ato Apraku so asem yi enka ekɔ radio station despite station ho no mo ehɔ na no wo pritie Peace FM ehɔ na Apraku pritie ena hwa ena amanfo Ghana fo ni jamane nka ena menko na social media aye common ena wo mo se wo kwa wo mo bebo pa me yaku ene ade ene hwa media ye ma mi gyaye ena hwa wo mo se meme ye baifo na meme kɔ so Apraku ni nsem bebre ye kagu me so me gina abontene ena me se me sa asema me ka no wo ye nyame ni pa ena me ka sa asem we di to no so a wo haw bi e wo baaburu mu embra me so sente sa na sa Apraku di aye me ena me ka so Apraku na ni begu ase ansa no wu me gina nipa dom mu ena ka asem yi ena de asem no e de kɔtɔɔye anti afedia me wo ho a mu wadididi mu Apraku asem yi ba ye wo mo asatem no wo mo kaye wo mo send video ni ye send me ni wo mo ye voice audio ma me bi wa asem a wo ka ne mire bi no eno nene abamu no enti no minuanom Canada Japan niama wo ye nyina na nia Canada Japan ye nyina no Canada Japan ye nyame honhom awie ye miremu en wayi Canada Japan se wo mra no wo be expose asofofo abonefo no omudi nyame di twantro no omudi nyame di akoshisem no omudi nyame di ye nyambrasam sasem a meka nyina so na me se ringa ne ya wale me aye me ho ade Apraku se ehu on de enya wale na ma wale ni hu ne hia no ne wo pese wo ne me da
ene ebinom utu dana samoa mo defend Apraku na ho ahwan hey dana samoa se wusum nyame ye ne ye nyame no Abraham nyame no achi na wudie na wo be sofo bi yesa na wo be ka sofo na asemo a bo nyame mpa ye na nyame nyi sofo ne nkyerɛw ansa na waba abontena be ka wose wotini ni biale ni honom a na sefo esresrade otini ni no obi oye nyame adwuma wontimi nante nyame ntimi ngunanim asesa da watini ni na nkasa na sofo ye nyame adwuma nyame nwunani wase watini ni na wase na asefo ansresrade enti no Apraku senko ye watini ni anka nyame wanya ne saa da na ne nyame azum asem nya no kore ne boni a wadie eso asotwe eso animguase eso amane na Apraku anya no ebinum bremu wo ma ye video ebinum bremu wo ma ye wo video no she eye nyame na se emra na aba enti Apraku munya mo a mu defend no munyai na ne odua ye no ene watwa obi ene obedua bode atwa banche de odua no ene na wo betwa enti no muma yenhwe ye Ganafo muma yenhwe ye ne ya asori a asofofo so a ye nam muma yentina ye dem o ne ye mo ye mpa yo ne wo se wo ben yen se ya tale a ehye yen ne ye fie ho ntu nyame so ye ne ye nyi ye ho firi ne ma entini mu na ye ni nyame asem no so na wo meye ne ye sufre na obegye ye so enti Apraku de ne wodua ye no watwa Ganafo medimanu besia medamase muma bai